Oh, wisdom ni metie Sompa FM, hwe Sompa TV. Onutimbi epuwe opuwe ya wampuwe ni kwao odi enijie ni mkansha abara bomu afutuo nyamsumu ani daso ade enijie biro ni panyina Sompa ba ebe sunima Sompa TV yabo Sompa Fala fedendo to Sompa Fato Sompa TV Na ya wani pama o Na unu huarada Efisa gudie munsemo ubenya Abera bomu munsemo ubenya Nyamsungu nsem ubenya Anijie munsem ubenya Enyumpane kakuma ubenya Yamaimu amanyosem ubenya Osompa dibra ubenya Ubenya nina Sompa TV Tabana papini su Sompa die Ema kefia pa Sompanie enyumunie Sompanie kasie bonie Sompanie osompapanie Sompanie radio nie Yaba Sompa No miensa abo adehimai mami mo bibia ha ede moba Sompa no miensa bremo kase eboso awiei nsam no de doso pa ya chinchin akophwehwe samfo adama wasone so eno ena ne braso a me ba ba kenkan ade amamoi na Sompa no miensa bremo kase yi enyame nkwama ho oden da ne da nwumako binom ene kuraye mo efa ye ho kase da enkomfama 21st clinic the clinic of your time sciatica expert for say awiei se wuntini mu na ahwe wo enso no toto wiem onwunu osasa abra bade a tofa 21st clinic enye no nko a akomayade na afemojamso ni nyina eno nso omutu ase akra ede mawo yemfa seda emfa mawo mo kase obomi ka wo se efri Sompa 90.7 NKORANZA video kesi esu a yenuanom Sompa for what TECHIMAN Sompa ni se chipa ba ko mo so fa kase ya atitu ni ani ntie nso etie biem ensama hodo a etodwa ewo kase ni mo no edosom na de obetie bi eni se NKORANZA nof na shebedwani eni mensi krachi pani omo so moto na mombi efeye pa na wiei yebewuram ni ahra na monkura wo mo etuom ensanfo from no wo bete abanya abaso kakra macho MPP amanyoko no ayoye che omakuchiro nsagu nkrata so ade akwaso yasuyem na enano pay wonumanyamfo Major Dariko Dro wono nso ade nsem bi atodwa ade afasa asem ho am eno nso awie medi munsam enam Sompa TECHIMAN se chipa ba ko fie de bia mujumedi omudie na die da so e Friday special no eno nso abaso na die asem enana edadwade na film eba je eno nso wobeti bim Ghana mabuna eni adwuma ye pese ye tu sade na si e wo maimu eni ti mabra ye tete wo mo eye 30,000 hwan ana this ansemu ede atudwai medical serbe kokopie mu ewo bunu montan emu na wodum judgment ne fa wo honom ekiremu a eja ahyehye de wo mo edi wudwuma pasa amre nyame adom anonso abafom ewo domanyinkro ne patam enonso batimu nsem abusuansam wenum
ena matena se amaking kan de asom wase sompa no miensa bremu kasebo hia ye ne abafo ntintafidia ni so YouTube ye Sompa FM live na uhia ye ni so a de ekwaso yi wo behunu na won so de wadwenkyere aba eye clear ewo honom awia mi amaje penie na ensam no mi dom osuko ede asom wo mi din Abena Ataa GYAMFUWAAH amonno wodi amonno afa yi meji mra na ensam no minimu nkyerkyeremu amawo Yansha kasia na se dia mami frasie mfamfri nkransan of nkransan of abato mpesua so bono apoye manta emu na mesi crash pani de man nkransan of adehia na se nkransan tifi adehia ayonumanyafo Efa Patrick woni mrahye bedwani wonumanyafo Joseph Mensa wo mo so atwana mo bia sana motuo nom efe pa na amaneba yensaka ekiremu a stadium mo abanyaba na enei adisha won kransan of so enya gide wo mumu na moto abade mo mumra shebedwani eyi no na mesika chipeni so aben ba ye wayi no so wohwe na ntutue bia wontena na nemu hye na nemu na ntutue bia ba npuntu dwuma ho nsem a enkoso ewo kransan of eni nimpatam nti wo mo ahyasiam eni project ahodon so mo dia mama contract no na wo se wo mutu ho anamon na wo mo di wo ni kotu awisi a wo mo hwetia santamu ehwe se so na motuo no a anasa adwuma no de ma contractors no enya bia wo mo edu dwuma no na evise na shebedwani de man kransan of addition manyafo Joseph Mensa wode atodwa se na ni adose korodom a obehwe ama mpuntu atumi akoso ewo ni mpesua so evisa ne mafo anya gide onimo ana mosoma ano ene ti sabia se abon wan seri bi crop sani nsem wati asie die ene obehwe se ene si abanso osuyi emputu dwuma se fata na de hye no obema omon sakam ene ti wodo aprobon no edi kopiem awotanfia no a na ene nyina no project ekoso no wo ma ehwe die ekọ ne die aduro na de omuye ka ho so be contentem no amatimamfo so ho atimi ahen wom eno enya na motopa enomudi sa probon ato from na ne nyina no mpanifo se enyuma de seni wura no se bi opusu nunum so a na wotene pampan enti awie ye kwahoma ne so na ye ne mra shebedwane de man kransan no foundation manyafo Joseph Mensa ahwa ne atwetwe nkomo se honorable chief adaruma aprobon na mokoye no de amudi mani ekohu ye efa project awdo ekoso no enya bia de dana komu na sa de mo peno no sa na eko yeguso ayehwe se yensa beka wonimanyafo na ye ne na twetwe nkomo producer chema ba homa no so ye kwa ne nchen onimanyafo awie wotemenka memo ha ba sompa no miensa kase boso mejo so jo chief na umpom ti sen ya dom boko ye do ba dia se awie nso ye da se ene omre se ye frɛ waje ye so wadi amanebo a ye nsaka akiremu a woni wudi si woni manyafo Efa Patrick ana fe nkransan of manifo kan bi ewo mu a MP nso gina mu bie project ahodo amode amema contract mo amode moni kotu awisi am hweti ansa ntamu hwehwehwehwe ama mo kopie mu wotanfia no ya bia chief de amode moni ko hu ye no se de mu susuo se project ahodo amode amema contract ye be ko no sa na ekọ no ana yo medas yidin kan no kieti fu nyina ense o man kransan no kwa ya ha kesiepa eye yakwan eneti ema foto abama me no etu ha na mo a contractor for ewo afano egbe so na waba tanfia no a tanfia no ezio tanfe ena eche nkransan no ena kintampo south emu ena ye hie ebia wa tanfia no number 1 tanfia no number 2 na efi asete ebase ko di ma kwanta no ese contractor eye kwan no odi tanfi mu ho naka o se omu ye bridge na so omu ga hoto a sese odi tanfi mu a bridge sheda enwani ho no kitua bi na sese prefo ebe se akọ Kumasi a ese
Sompa FM. Kwano suye nti ema akwanhia etasi that bridge no so enti ena me patron se be kwa ko hu highway CEO be ya betu aye that bridge no na akwanhia etisi ho no ano abrase enti eye na no then highways for apart of it ye be se on be ya sa bridge no e bia maye na akwanhia esisi ho no ejai enti ubisa ya no kwe ya papo he any highways for na ko he omo eye ho ni ma se be ya e be ma contract na omo aye sa bridge no dia maye amanya for said ya wuchire yi emere ben na osu se omo akwahwe de omo ba be hye omo dwumadi ase na bridge ya ne intentem said ye mfa to ye ncham emfa ema yo me da se ya ko se no omo ya ho drawing na e dia ko encline na omo e dia ma contract eti ni se ya me fa enche sa na mo no how we so bitu ama abe sa bridge no e dia ma ye so on for yen hwe NKORANZA of project ahodo a odi me ma ya se abon nkomo kakra we kase so awiesu ensa kan wa anamafoforo awutu ya hwe dada mo sha ase no se na akoduro yo me da se else akwan dada no a ye de maye no contractors no gusu idigidi pa anyame pa e free eba buana ebe fa tranka ebe fa be fi ebe sita no boate sa akwan no ya mepa abo so tourist omo de kota ebe gusa akwan no so e di amayen sa so na omo gusu a omo ye efri bono ma so e ko fa tranka e ko fa tika kusi tinihi na no so Sansio na make a wasam say e watan fiano no oba ifi bonoma so eko kranka no a sansio no eda ho eniti eno so omoye sa bridge no bi e wo so ya mepa enche umbe wie sa bridge no ti omu wie a eno so ombe hase na tuka no eno so omu agu oba ifi bodom ekofa konkrom presenya bonti bom ni kosi busia so obusu gidigidi omo eye ho adwuma sa so na efri tanko ekofa fiema efa boabe ekofa kuja number 2 kofa kuja number 1 kosi busia eno so omu buso eno so nyamepa enche omu de kota de guso e de amaye eti afama e de ma person no emso omu guso pa nyagoro enochi no na say ya ko cafe short ewo efi oduma se ekofa boama ofa ruman ko akosi ruman kese kwan mu eti no so contractor wo so ya mepa no so afina akre panu hu nyina obe form kwan no na ono so actually odikuta eguso edi amaye eti bisa apano atema contractors no eguso enya dia omoba ho no omoja adwuma na to ho chief ya da se awie nti hwebe umanfo a etie wa wie yenya rehemu ne mo mpa sa afin kwa wie ye de na NKORANZA of akwan ya modama contract no ye betumi de ensasi abose na mo wie a akone be de be ye mra na you amepa ebon paye se afin ko na wie de na afanu nyina kota eguso sene amaka no nyamepa aboso na otwimienu na yefredi no na omasha ase de kota eguso eti yebon paye se afin ko na wie no na afanu nyina kota eguso edemaye yo chief ya da se ya de mpaye etechire se bibia be koso jojo ya da se awie ne wo mra bibia ni a ye be sa so atensa frɛ yo meso ne damase
Atiafo ni pamene no atwetwe nkwamai ayonumanyafo Joseph Mensa wono na ye mrahye bedwani edema nkransa no fa dehye ewo nkransa no fa batom pesua so bono apoye mantan emu enti kwantaja hodo ekoso ne akwa hodo a ewo nkransa no fa honkomo na yebo yeyin meto akase bono eso meto aso dia na MPP amanyoko no abetodwa se samre die kokwa pai se bio wankasa tuma yeyiwa yibone wo mu kiremu a eso ni ban bia abanyo tiso ede na die ne no ma bia akoso o maimu no wo mo ni nyi ho o mo ye Ghana fo mo nyenkwada sa eni nti wo mo so eyo ye kire wo mo ha nyina mo akuche gu nkrata so ede akoma abane mpanifo susu se wonsa ka bia wo ha no so no obehwe na oye ne ntentem eni se ni nyina ne se to aba abansesa ba ye samre yi wo mo no mo opposition na ensensem bia ne nam wo mo susu se ndi si aban ehunu a chese MPP adehye petima eni mpanifo fichama wuntumi dia so eni dia beba ba ne okasa ya hey national security yes ya chew na numu na akwaye ahunohuna ne ensem bebre mu susu se enya sa na wo se ba no nto mo bo enyo so na wade achembi adwumadie so ewo Sompa hani sianchipo ba ko wo hanya champion wane major retired Dariko Dro ankane ne abedi achire edema defense wano so mebi atwam na wo yemrahye bedwane de man kransa no fa adehye na wone ne bon komo no obi sa no se de akwaso hu ni sem ana o kirem se de akwaso de kamya kwesa aban eya yenyiyimo na se galamsa hu nsam ye kan andi si ba ye mpanifo binum so eye bi ya kire mo kra de binum akogira mra ne madi kodu abo binum na nso akokọ ehwebu ada ehun sensem de ye ntibiem kura ewo manimo na nso se de MPP fo chama huntimi samre odamu a echeso mo ka mo nsem bia o mo ba bi o mo ka de akogwo ne de o hu ni se de akwaso na enye efise tumi ne de antena hoda ma ba kufu mra bi bedu abano ebesesam eni ti obese eni saban so ya o ma peri yo enkoso ba bia emanu ko ba ne se MPP fo opposition ti na o ma sha se o mo tetie mu empanifo wane o wa ne champion e bon komo ya nsam ode to aso no yenya bi selective justice bi wa NDC ni be ye bo yanka ri ebini galam se ya ye ke NDC fo o ma kani no aja tunte ono ni ko fo NDC fo ye galam se ti obi a o wa mo ya report o bo won fo na report o ya ti hanu o ba aba yoko o jo ba se mu ana so kira ana review mu na be ba outsider ini wa mo Sompa bibre ewo ye galam se beto di MCC ndu wa aka aba bonten yoko to him yente wo hwe ba obi ono bi na taase ama obi se me wo contention me ko ai na mo na gugu so dada ewo ko tu minerals no ebi abem o tiati amani nyina ne bia kube ni ade wo so ni kakwa ko ai no kwa di boni a na man ka je zo go to go man ka je zo go to akoye mani aso ni ade sa ka je na bo mi se wono esime di amano mo fra ne se wo me dia dance ama mo amo be dia dance ama me tia me edi mi akotum 20 years mi num ni wan ma ya tie wo mo ana se do ma ko gira yoko bo so me bre atwa mo no edi ani edi ayo wo endi si fo aye tu galam se edi ani edi ayo wo mo akwa atake ne mo so fo a soja fo a ebo de galam se wo ban obo ke ekum wo mo edi ayo wo mo eti wo num nyina ani ehunu huna ni ama en ko fiye selective justice na ya kan ebinu no ani eya majority Dariko Dro ade achebe adwumadie so Sompa hani sianchipo ba ko TECHIMAN na wode senchemu e mai wa bro wa na champion eto nsafro na wototo nanom emabuna eni adwuma ye ewo mayimu eni isi abani so ade hu se obetu sade na sekura emre bi beba ebetwam te se tete kabastai no eni oye babuna obenya bibia adwo woni bibia yokura benya bibia yo fi se nei 30,000 ena ye mabuna ye tete wo mu na fe ya mo mu nsano nwuma ayom emre bi beba na te se de upe uba utifie ofre no anu waba no eni ohie obi se onye utima wa ofre no a na waba ohie obi se wo ka sai wamna mesiesia enu anu se wotonsa ede afre no enu na motopa eni isi aban wotuo se be ya emabuna wo mamu nso no wo mo nsa beka bibia wo mo ebehwom na ho no this asemi ede atudwam CEO Youth Employment Authority wora Malik Basintele na chese wadi nsemi tudwa wa bra
na probo mum obepie mobuna poema ntamu TECHIMAN na wakasa na okirem se esi amabunu binum so nyantete ye de akande omudi bedu omudwuma ye de aba TECHIMANfo nya wonde afa atoye tifi asante mantemu na fa atoye mantemu wekire sa abanu ani abre a wo boma mabunu anya adwuma yo entemra bi bedu no ye bobuna se unya adwuma yo dia na uye bobu foforo afa yi na wo ba samre yi ani bra ba wo mo ebobo mabuna na amo adwuma yo ne nsam am wadi tu dwa no Sompa 90.7 ye nya bi. I mean, training 30,000 people across the country. Western North alone, we have close to 1,000 people that have been trained in 18 different skills. We handed that of TECHIMAN to them, Bono East. The day before, we did that of the Ashanti region. Tomorrow, we'll do that of the Western region. And so we handed over all the logistics to them. More will come. This will not be the end. And we know that so long as we have the mandate to serve the Ghanaian people, we'll do so in all him, and we'll also do so in diligence. At the end of the day, we'll be able to account whatever the people have given. And so you just engage them and leave them to go back again. Like I rightly stated, this time we've signed MOUs with our recruiters. We look at the security services, we've signed MOUs with them that after 2 years, our people will be the first to be considered. At least 60% of them will be considered. And quite certainly the Interior Minister rehashed it. It means that it is sat well with them and we shall implement that. So other models like the skills training app, that we've created an app where we would onboard all of them, and just like people can order Uber, people will be able to order for any skill you want in your house. Said the ultimate order Uber no and adwumadi bia person oba ofie be adwuma ma wo mra bi bedu and answer wotonsa edi afra no 30,000 youth and asamre ya mo sanunwuma edi akande aka ho mo nya adwuma edi awani eye CEO Edema Youth Employment Authority Ora Malik Basintele na wote ne nkanum Sompa 90.7 kase no na migusu amaking kan edi ama wei ene yempia mo ewo Sompa ni si achipo ba ko TECHIMAN site eno mubutu omudi omujima ne fiada bia no dwumade ba ko no so de du so na ye hyehye ba so wade achia bia dwumade so edi ada so ye Friday special na nen eba so bra wo na champotina akonwa so na wade asam tudwa ene de na emu odwo na emu pipa sa awafo mienu ma wade na wo ba no bibi woni nsem na wabo ni kunu afa no kanyi na mana kopie mu amano ne so nkobo brampa bibi na abusuani no okoye ensam koto no na nsan ba ye na okopie mu onya aban amane na okopie mu afiase wo ba ya bokade husika nyina se de ba ye nka ni kuru be ye ni tadidi mu ankosi aga entina chese wo demu a obedam mfie be ye aduasa na no mu na broni ba ono so ye adwuma ewo ho hu nsa abrante meboa no na mewade no ebeboa me pa bibi fo mema de ye no mu sisi mu oden na no no de asem tu be mba ye ni mu a be ma so sisi ohwede na yire wo ga na aboa no de wakwakodu a wontumi emfa na chisa na sami na chese ense bebeti mu a wade be pie mu wade a chebia dwumadi so stroke Friday special na no mu edu so afrefo so ba mu bi ebedwafo ye che ya dwuye ye no afrefo so ebam na ye ntie de afrefo no so eka ye bi Only for the commander, because the people for what? Over draw, you have to after the very more. Never more from that. Now, who can't deal with for what? To see along in either. Entire different to say that could if you amanya kupo amani amani only the electric and the pushing to say with you. So also say that could anyway, told me. Then you say, come over Brunei. But would you say, Omokwamani? It's much in 10 years now. But we never would like to found it about no one Brunei. Yeah, this is to have Wey any afrefo bi no so adwen chiro bi sam de mewale bronu no nyame fam de obi so said e bi onkan na woni e wonhye ho na o ma onpae na urade otimi bibia yem eba ne sa wane champion wane asofofo ne adifo nso gidie mu no nyame sum no woje wo mo afutuom aniti bishop apostle Moses Osei kofa Abena Ataa Edema the voice of power ministry what TECHIMAN muna poema ntamu so twetwe nkomo na waja apostle so na futuom
nsam no ehu adwuma yɛ yɛ wo gyidie Nyankopɔn ɛde ama me tu ne gyidie nko ɔsɔfo bi so gyidie nko yɛbɛfuna wo bi no bi a me nhuna me ɔwɔ sɛ ne sikie enti adeɛ wɔ na kɔyɛ ɔbaa no yɛ wo yere Nyankopɔn tumfuo nsa ɔwɔ ɔbaa na mmerɛ de ama ne ɛkwan so wɔn na aboa obi ɔnkukyire ɔkɔfo fi ato ata bɛbɛrɛ ba mo yɛte ɔto mo no ɔde fie support bi aboa wo so that you ɛba ɔyɛ hwee fada sɛ wo dɛm fɛlɛba kasa yi kyɛ bi wo biem ɛna baa na ɛyɛ security na ɔno wale me a wɔtumi aboa no yɛntumi afie afisɛ ka na meyɛ adwuma na wale sɛ obi a ne gyidi sɛ so mɛtumi aka sɛ meka meyere medin committee nɛ nkɔmiti gyina nti ɛna mennam na bi ɔlɛmbubu afa na ɔbɛyɛ wɔwɔ a ɔbɛka sɛ ɔne ne yere no bɛka ɛnyɛ ne pɛ ɛyɛ condition na aba saa ɛbɔ sɛ du baabi a Abraham sɛlɛ wɔkɔhyi ɔbɛn ayɔtiri pɛma awo ekɔ a meyere sia na aho ofin ti na akyerɛ bi ekɔ mefa meyiri ɔne na yere kasa akokoɔ no yɛkɔ no mɛfrɛ wo me sista abɔ fɛmbra sɛ kaseɛ mpa a kasɛ wobra ne me ɛfi mɛfrɛ wo sɛ me sista ti asɛm bi ɔnkɔdu ampa sɛ wɔanyɛ saa deɛ no a ɛkanana no pɛma ɔbɛyɛ kukuo When avuto ni adwenkyerɛ nso a Bishop Apostle General Moses Osei wɔn nso ade ma yɛ mfanto sɛ de ogidie si kyerɛ wɔ nyame sum ne ogidie mu no de ɛtɔ no obetumi agya ogidie so na wahyɛ Sompa no mmiɛnsa kaseɛ nkɔwie kaseɛ no ɛwɔ Bonomantan emu na Doma Central Fire Commander DO3 Winis Adwasewa wɔn nso kyerɛ mu a gya totɔ de Doma hinkro ne patemu wɔn mo ayɛ dwumasom a saa mmere deɛ afi yɛ twɛ mu no eja hyehyɛ no aba fam kakra wɔno so ne esem twene wɔkoma nsa abran pene bon komo yode ebi ebre yen ya cases no this time enye bebre te say ye kɔ hamatan no so January ke issue so enwa ye for mumiensa bushfires ɛna baako rescue February yenya 2 bushfires nse wɔno still na hamatan na afi na kɔ from March yenya baako pe na domestic fire ɛna April de nyame adom ebi ama May yenya 9 domestic fires na afi electrical will be a call June so ye July data no ye nyam quality di me kabo ma meka say in all no from January to this time no ye nya around 11 fire incidents emu 10 fire na baako rescue ani Doma Central Municipal Fire Commander DO3 Winis Adwasewa mamnya ne nsam so na memfa enefia de no miensan kase no ɛwɔ Sompa fidie nyina so no ensi hanom na meva sedam fama 21st Chronicle the theatrical expert Mesrawa honam tutu sasa bro tu asinti atwe wono kɔ na yɛmo ankransa yɛwɔ new market kwano so yɛbɛn Ankransa Children's Park no frɛ ne 0540311311 ono ene bɔ machi don sika fam Sompa kase de maseda PSA enkofa ma obi bia systematic press bro nyame hura ne emuda nyina na daruma na obo am nya ne nyina ɔma mo so ne so manager Bajibɔ manager Philip no nyina nso ɛboa ya bawa Sara wɔn so kase dem ebibra Eben bra Collins sister peace ɔmo nyina nso ɛboa ma kase no ba kama YouTube mu amuhia ye no aseda enkonfama mo awie mi amekeka kase no ma wodi ameje so agye Abena Ataa GYAMFUWAAH amono wodi amono na Friday me sorry ama Sompa driver no aba Sompa 90.7 NKORANZA papa toes obekeja gum saa so na Sompa wani search po baako TECHIMAN systematic press wani ni team no so aye krado makasa fidie no na ha ya nyame onhiraw na onhiraw mo so makra obibia TECHIMAN, let's go.